Unim de ntia ne man hantigen akola na obeba no yenim nipa so eye akola no ye bia na akola no ebe kitatimi bia na odin e wasase we so akola no obetima ye president obetima ye minister unim say minister na president o star ensoroma na ye kase dan ya ye wo wiase Empanyi wa kasabubu bi asante kotoko wose sebe ye hwe obi twa na ye di emia ye kuro ohwetwa da obi ho a na wo kuro na atu wo no wo de emia ne yie se ne be ya wo de no no enkoye se nipa no ni twa na eda no ho beda as subscribe share na like eye ma remfi se wo de adwenche beta achi na wo de amame ewo ahanum san se ya hade ye tansia na onim se ya adesuade enko a yenkoye yemma enipa ye ne bebo nkomu yenkoma na kwa aba na munim ne dada wo ye kasa fidie so na emum ye besa agi ne din biem na afi memra na sente ne yaba betena se no ye mfamra emetom onim se de dabia ye no nyansapo kasa mfonyini so nyansapo tv ewo youtube nyansapo online ewo facebook nyansapo online ewo tiktok eho na sese die ye di agrosan abafintinte fidie so ne miensen ya de aka bia ne wa ye wo no ye number 78 na etwato ti unu obi di nkomo no si nyansapo a no ahwe ni yi ansa ne nkomo no beto aso a wato aso nana papa memo akwa ba yo na ompom ti sei boko wadoji ache nene de obehunahuna me ana me hu ade hu de se me yam crash me no so do doso to wan say du ba bia sabi mu hosta for no enye se me nu ye fira nka mbesi ukoto bisam se ade ntira popu ne ba na ofa no popu ntade ase untim bisan se ade ansa na ebe hu se wo ye komfo na wo ye bibisa niema bi se na kire me hu nipa so a eyew akwa se sofo a wo kwa asore ne bible na kire se wo ye difo nteni ndira ma fa me hu so sa na niema bi anso wa adwuma ye ntira ya me yama shime nana yankwa ye dia ukoduro be interview no bowdin fa chem obi won ma fe ni bredi kan a wo hwe wo bowdin e fa chem Nana Katachi prophet one Obama CD. The whole Ghana so for nyina na akomfo nyina prophet. Okay. Yeah. So are you Nana Katachi prophet Obama CD? Yeah. You are rare Katachi. Amini. Okay. Nana de ose you no a. Ba me de I'm not abusia panyin obusia aduomi. Me hear Emma what ya sia mo hu ba bi enkomo no. Ba bi edi fra ye de kwa ye de eba na ye de abesi. Ye hu ne e twaguo e won tenten fidie so. Ye nua ba bi abra bomu ne nsem ode aba betudwa. Ye di ka ne ama ne tansa apsan se enye nipa nyina ne wa okoduro. No mutimi etwere wo mo hu nsem saa e de beto abontene. Enipa bebre na adwenkyira efa I am not Yvonne Nelson. Enwoma aba abontene agentna ha. Se me no mo kasa yie. Woko Morisa anu ni book a edi kan a ye topa ewo ewiase a agentna ha enye asem ketwa. Na ye die unim se ye sinkonwa se ya na wo hu se okonform apake ye hu die broni beka se the spiritual aspect ye behwe hunhum nsem a ewo mu ni titiru se oba afafuro na wabo nipa wo ne nyema manne na nipa na anya ahobo na de ekowie ni nyinse tuguo ye koyi akora na to atwene emu atete a benedie ni atepo ya ababa efe mu mojatuo ene ade no ye pese ye wuramu ni ehwa spiritual aspect kakra e wo hono e ma remfi se ebesim na yei onim ni pesu a wo ye eninti no se I am not Yvonne Nelson onim ni papa omo ede ni ma omo se ni papa nyina sa agya no mienu nyina no omo wu ba ko de no ne ntam nye kura owu ye no book yi mo so wapa ne chew e wa asamado spiritual aspect e wo mu ni sei ebe koyie papa ni besom ayakayaka de ode ne famu ene atendidi odi na ansa papa ni mgu ase a odi wu ye no papa chew obi a wawu sei ne hono nso ete enti no we ni ebetutu nsesere ne abasa na yama nana aboa yen e wo spiritual aspect no na afei yate ase yie pa ne ebi koso e wo nso abrabɔ mu a se de mekan no etwa wo ye dika aba ti obehu kwan abefa so a obemmia wo de no na wotwa no enkochen Yvonne Nelson die enti kamo na yenko yen hya ase ententem nana papa
wo de me bisa wo se ampa wa wo ne nana katachie prophet one Obama City the rare one yeah na esa wo de nye Yvonne dabe okay nana de ekosuni mi mame ni ka ne nhwe we yansa ababa no akogoro agorobone yanya ne ho ade amamre ne amane kwa so empo Kristo summu empratwe nyinsan abam nyinsan bam akoyi ato agu wakuma kwada no ama emoja afaso atu no kame akwese bema one ne fa afre yi no bema no emfi no saa time no ma bema nde be ye ndwom fi champim bienu ane aduonu na asemu eba ne hu se saa akode oya fucking one nyum oto ye ne raps na no wo rap no asema okan wo mu ne se me de menya ready nti se wonne me beda ne yeda na wonyem a wa na abekwa akoyi agu amantua kapre ne raps na nyum ewo mu no obi a onim saa nyum ya mekan wo hu ese wasa besi ababa na twetwe ena kodru ba bia ma ababa ne de aba yenhwe nyinsen yituwo no kura spiritual aspect ne nhwe de edi ka beti kaya kwakwasi ampofa je ndwumbe sa akode na ndwum we koma no akwasi ampofa je bu ndwum bi se anumanitifoɔ fidie yi ni ntentenwa anumanitifoɔ fidie yi ni ntentenwa endede ya hu wo brother SK ya hu wo jejereje unse da bia ya me ba wa fidie so amekasa nyansa nko na adwene nko unse mre bi mekasa nyansa tontoma sa akode na abebuo we koma o mi wi abeba no so nyansa tontoma na odiko na ntwinuma kurom ena oso okoton ento okodu na ntwinuma ba ku firi nyansa ntoma no ena oso ni se onko fiedu na wotwe a wombra mbejisika na wotwinduye no okoduru ya omu nyina tiatia yepe omu tenten yepe omu fita yepe ento wanhu de oto no ntoma no ena oso anko fie ko susu nkire adwene ena adwene se nyansa se enye din ento okoro gya nyansa fie no okọ na ntwinuma kurom okodu no obo dawuro ema na ntwinuma nyina hia ena oso opekurom ohene ena omusi kurom ohene ni ho enti eho na nyansa ka se adwene ka se ende ope obi owo ntoma mo no wonko yi ni ntoma mo no mbra no onsi ni kurom ohene eho ade wa firi ntoma no na wakoyi ntoma no de aba enti anumanitifoɔ bia fidie yi ni ntentenwa won se fidie no ayi sa akode na yenwura Exodus nana Exodus nana Exodus chapter 2 Bible yeah Exodus chapter 2 verse 20 to 32 temani owner emra obi wu Bible mu anyankopɔ se wonko fakunafo no won ware no na one no ba ma no nuanom no emra wone ne da no ho beba no woyi ni kotima no hunso afie gu fam nyankopɔ kum owners enti nomini hawe ba beba sa akode so no opa won hya ase nkofu soa ne fie ni baako na on so anchi ena bonifatri so ni Bible ba bia mu a wode beche sa akode Bible ba bia no anyame de bonche Matthew 26:26 wose enka ya didi a Yesu ni na asuafo didi wose we ni me hu na ma me di wu adam mu bonifafiri obi di ade afiri wa wode achew ebi ubetua nyankopɔ asotwe echense ye di wu akohye jamo nyankopɔ ne bufu a obi mpata no ena sa akode ankasa ade we aka no so wa ye ne ho chisel sabe enye nkwa ne wadi hia pe obi adi hia ogusu di hia no mu ne mbaburu 40 wa hwe omu nyina ma bia bewie university bia bo ayi tueleji o se de ben o wo ni hia mu se du ba bia ya na shatawale won shatawale e good na du ba bia pete no ena obi so awoye kikirikiri bia no na kuma mu ye pefeche obi a woye dipadindi bia trimo osum woye wicked na nsam yanka Saturday na odebe ka asem bona fa no ho wonya apart from obeka se woye gato boy gangster street boy ne niama no na won se Saturday du beka se Saturday ayi ba Saturday na kuma mu ye fitache won se we de she sa akode a wo ba be reply sha akode no oni lumba life akoye pe wo be tata ne asem anya easy se wo ba be reply ba we no sa njun Matie kwa fa so ye hihye raps no asa wono so aye ne hu difo onim se later se do play game week no anhwa ebeba be daddy nana mama hwa de wa ha wuyi eye quotation atama abaka minim sa quotation ne pa Israel for sa na no mo ye se mimi nua panni no na sabi wu free mu a dabe eye wu free mu a mimi nyam free mu wu free mu a mimi free na menko mimi free mu a o beba be ware me yire no kunani no na wo ware na emma wone ne bewo no ye nkasa ye wu mom dia onse we nya ma manya wo so ko ekatika okay ekatika ne me amewu ne ma na wone me yire na bewo ye me dia afi wati ase unni ba
anya minya okura enne ko hye abufuo ma won ne da na yese watu ne ho agunu na se aha na metwase a in the first place no kura condom kura na yese condom obi kura wode condom abakura ne nyame bekum no nyankopon so ma eti asese wo hye condom de da who said the nyame de owners and once am ba mbeka da foforo mbeba condom nipa ode condom ba ya so twe nyame de be ma wo obetima anya stroke obetima unya mbetima ko obetima tian obetima ma waja pade ahye Ghana ho na adi kan nya stroke wa ye Ghana peni edu ba bia masa ye se fry wa ba no ma wotete wo che okay condom so wo hye na hu so wuram na yutugu a nyam entina tema ni owner Genesis chapter 2 20 verse 32 me tro Bible ye kan se one printment machine wa ha Bible say mumfa kwase amfa ma openi a wo ye kwa ntino nsam bi wo kan ekodu se kase se wo kan direct wutimi me ba wo ha ya wo himfa nano we nya waso entu kodu waso obetimi di afre wa no nana ye kwai na ye hwe ayi no so esese no ye hu se nyins eye condom ne se no kra anye entinka odi ka ne ababa ne kra koda kra so tu nungu ya ka ye bone nyins apiem am yakoyi no so atogu ye hwe no so nyins yi tuguo no so spiritual aspect nyins yi tuguo eno na madika kotu se nyina ye wo wiase we nyina enyim se nyankopɔ ye ba kope entina mi kotu che unse nda Kristofo do so che wiase fo ne ye nanano ma abosomfo yi entina mi dika kotu kira wo de Bible mu kura nyankopɔ de ye bi ni mu tema ona anyankopɔ hwa so twa nyame kun wo hwa se ne hunsuo kanipa nti sa akode kura de asa kum nipa nkasa enti no Boniface su ni wo nti opada bi on hya se gan na ese won kopa no cho na bibi wo hwa won fa nkoma gan no enye sa no ho nto no da na wiase akwa mi bisa se so ababa yi nsem ye odi aba abonten kire se odi yawo ewo na komam ebra sa nsem ni sie because say efri bra okoyi se anyinse ni tugu ye mfin jampi mienu ani dunumu no edi na chi saa bro ni beka se hanten no edi na chi saa won se akola bi wo ho wuyi nyinse bi gu akola bi wo ho sunsumu sa akola ne da fo mo se wo su se nsu komde no sunsumu akola ni su se wo panifunsu anom sunsumu na akola ni su se wo bedware sunsumu akola ni su wonim de ntia ne ma ne hantigen akola na obeba no ye nim ni paso ye akola no ye bia na akola no ebekita timi bia na odin e wasase we so akola no obetima ye president obetima ye minister wonim say minister na president o mo star ensoroma na ye kase dan ya ye wo wiase yensi president kwa yensi minister kwa o mo nsoroma na ye nsoroma no enya ade baako entu yi akola bibi wo na o ye bosomfo ene wa akola bi wo kura na o ye maame wata ye wa akola bi wo ni ani na ekita no enya ni kitwa ntu oda foma wo su sensu komde no obenum nso obenum no fo enti eno no be ma tata gan wa nsora nkasa de we wa nwa no ho nto no da enna wiase saade ne beki wachi a upa kita printing press machine di twaska ebehye wa bra bogi se obesire na wadidi ye ni maskafo mu dika nya sika eche Yvonne ni sa akode man do musiro mu didi unim de ma sa ne man bae sunsum ne ma bi na bi man follow no direction ekofa sa ne man bae enti sa akode ma man fomfom ma no nto no so sa obi nso beka se mi ready ba ko bi free baby obi se sa atem no na Sarkodie se de no ahye ase fefe ba no ababa na no openasem te se na nye odobi na mfo keke bi ne ekohia na wande bi wo mo ekodwam ene kofa we ba ntina se wo mo banu nyina obi anya ahoboa ena ekofa we ba nti ofa mame mbisa wasem ko bisa mame no papa se omunya skanse na omware ya na otu o muri 40 years minyanya de onyanya nti se mame muri 50 years enti bisa omo se omotam no ya papa no mo 2 cedi ana enso ya mame mo ni ya papa mo mba kura bi buru 20 bi buru 15 enso that omo ya ahoboa na unim Ghana we kasa ya nkyere mpenafo mba ye betima kan mpenafo mba eno omukro omukwo wo abontema nurse fo ko treni mo mbenyini no ye kasa ya kyere omo akura bi a be hwehwe ma akohwe obi a ebunu Ghana se o leader kura no na bi a wakoye sa ade no esa na yentimi mfa amane wa hu ntutuka dabi amane wa hu ye mfa ntutuka ye nhwe ye twa otu si aje ye pirame Yvonne si mie na no modua won kan wo bukuru se obodua nanso no ebetimi anya nsusanso obone mame nka asem nkyere enya duabo ni wa kofa snap ni kosi akobodua na eduabo okay asem mishi wo wakuma mu te se ma ye oboni bi na eshi wo wakuma mu na da bia me hu nsem e ma wusu utirim da bia me hu nsem na wusu wo mitirim ma me donyame e chense ye di ayi nkosi 40 dia kwa nto anya ma wa kobodua enshi na wa mbodua nkodi bayi unim se ye wo wadi bi wo ho ye timi chiro the book of Moses ana ye words bi wo ho a ye chiro na wa nkọ konfo no obetima ka 1 2 3 na wa bodam
ya me metima ma wa frɛ ma me wata sesi ayi e wo phone so ba wo frɛ no pa oji so ase wo bodam and ya opa metima kyerɛ na kɔtra hwɛ sɛ wa hu enti bia nya duaba na obaba bɛbɔ na kyɛ sɛ bia sɛ na kuma mu sɛ asɛm no di ne hu ya opa ebe ya adwuma na hu unim sɛ 1 2 nyansapɔ no bia bisa sɛ o sɛ nya bibia nyansapɔ echenduabo atwense di anto anyamba na akwole ana akontan na akonsa no di abo odua ya ede na Sarkodie betimi aye a sesu asobɔ ne bi wo ha ema no so opa onkopa gan na acho no nye de na kuma beto ni yam mfama no enye saa mihu yanka eni aduro ena minimini nwura bia kosi agya wadwo kwanta sɛ wate ase minimini nwura bia no ekosi agya wadwo kwanta ena saa ye besi na esi konfofi akonfo aduro eda ne nsuo. Wow. Yeah. Wow. Abusiafo prophet 1 eni egusu eni ni di nko onye prophet wo nyamesum mu na emu akommu a waje nhini ewo mu a nyabotre nyame bensum mu nyankopon twedi amponte kwa afra mo hata mu nkum echi tonsu no bo wia mu wo se nyansafo dakro mbebo koto ha pete se de me ya bas brim sa wawu na se wo de no nye Kristo som meba o na ye de bensum se wo de ne ya abosom na o papa na abobosom wo fa na abo ho na abobosom nyankopon na abode ni bia wo say that is nonsense nyankopon abode o si obo wiase ade nyina wie wo say ya de pa wankasa ya de bone na yentimi nkasa wo ye prophet o Kristo mu meba o ye ka prophet a tete ne ho am na hyenkom ye ya akonfo ye ya adwuma na Ebeneza kum chacha na obi nimu gi ye no and wo be hitimi kura wa ma me wo se be kanya me nyame wa adwuma de me ye mitwetwa ni pati dabe enye nyame mama uze wasambo nyame be ma botre tete no meba o nyankopon eduba bi kura nyame twa ntro nyankopon ka kire Hawam ni Adam se mudi aduaba na mu bewu enna bonsam ya mo amusi wo ye owoyi se mudi amu na emomu ani na ebeti omudi omu ya na omu abusiafo ade meba nana meba ayehu ebrogu me egu nsani ni etechire kuma akwadue na beso abiribra ade na yehu mese ma ye interview aya na de ye mare abeje mesem na so no boa asomfo abusia panwi osu aduomi mi gina homa ese kwaban na etie bia me nana de be fe so nana me pa chow ma ye nhwe we ansa na mekọ amako ababa ne nkasa mu no owura bi ne ye friend Nelson ogidin wo Ghana Hanman wo ye odefo pa o ma me ma ne hu se onu mom na ye ni papa na ni book mu no o se mo wonuanum bi a se de na papa no esika ne ho kọ wo mo ho no fa wo no mo de wo mo ko school kofo mo ba fie but onu Yvonne ndu ba bi kra na damfo ne bi a ne papa ka no de ko nante no akọ enti eye ne yase na ma me papa nie ne nso aya na wo mfi o se nya hwe wo papa no ba hwe ne won hwe nya hwe enu nti ababa di papa hu yawo e ma na odi na tam twa na dapa e ma social media obi ehun se papa hwe no enye ne papa kra papa no yare ya okoda ya sabia no ena maame ni ebe yesuma sama kire Yvonne se enye ne papa eno no ti wo ye na se ni obekọ no akopa papa ne che wo ne yare mpa so odu hospital wa na papa no nso ewuye ayetesi ni enti wanya kwan ampa papa ne che abra no ote ase wo wuye yi momu ne book yi mu no ena wa papa ne che se osre no ekori akire no yesi speaker of parliament former speaker of parliament Peter Alanjete nyabambaben Peter Alanjete ono so yesi ne papa no papa na ko wuawie onya tre hu se ne papa no ne ma wo mo asase so no ko ye DNA test eno so anya ne papa no papa nana me pese hwe ha papa na owu ye nurse no a wapa ne chewo abra wawuo no apa ne sama achewo no spiritual aspect ebetimi aye adwuma maame ni tia ne gas say ne ba ne papa ne sa nurse no ena odidi atem enti after atem didi na ne maame tia ne gas say da bi na enya papa kura okopa ne cho no ne wawu okay ana enya sa okay na che say ebetima aye kes say what ya say if say you can proverbs bibi kura no a wo se wo kasa tia o maame no papa eye duabo ananu mi bi eda wo so ena enu so betima ba say sansunsanso wo ne take gen na edi sa ne ma ba me no sa enya ne moja ye kwa enya adwuma se wapa ne sama achew nti mpese mu se chawpa no ebe ye adwuma se wapa ne sama achew a ye wo chawpa mienu wo honom enye se ye mfa ya no hunu ntia ba yiu oso no pia na woni ayira de obetima kai na oso no na afiri wani so gitimi bi di wachi wo de kai na oso no bubu aguo brab ene na efreja timi wura
nti sa che opa we den na wo say Yvonne ye nansa na etimi aye adwuma yes eni nti na ewo ye binum ayewu ani yete osoro ne ete asase ne memisa nsu a me kase da ne nsa me sa na te a me boy da ne ja ye fira me obi mpantampram kantamanto tiago abusuma na ewo no ho na ebi akita me enti saa no enti na ewo ho no sabi se ndua nyina tena ye nya de de be yesuso dua yemfa ya no hunu ntia be ye se de mitiga so pa won konkon konfo bi ana pani bi ana na abirwa bi no onu moma babia papa ni firi fi a wo firi mu won konko papa ni nu ana ne mame ana ne nana bi no mbo mpa yemfa nsuo engu fom emfa nsre enu nsamanfo no besom se nyina e friends amanse Bible mu krodifo bi wuye ma Bible say sorry ko friends amanse mo soro be kire nipa okunu ntie wo ho nsamanfo so tie nipa be du babia se wu na se di utidi kampia saman na akashe wuntimi ya adwuma biem na wa ye mere enti steady nipa dodo se na awu a won so omudi omu pie da ma omudi omu na pie ye enye ize efisa wudi ni na pie na so obi nim hu ofia me donyame wan hwa abusia ni nyina be hye nti na obi pie obi hu na edi ni wura dam na ebeyi na edi kandi ni tie pie that time on ni pressure ya okay na che se sa che opa ye a wapa no ebetimi aye adwuma age so fa kwan papa so nana enti yes osoro adefo a aserebo na eto tide ntobi maybe me no di nkomo ma aka se utumi frɛ obi a wawuo e ma utumi ne kasa Yvonne obetimi abehu ama ubetimi aye saa amane na frɛ papa na ama watimi apa ne kyɛw so opekura wo mma me ho baabi owo bia unse me di kan kasa ye wo kasa bia ye west ye betimi ama baabi owo bia no na ma wa bo papa ni di na ma kyerɛ ntoma a obegina so unse obi wa di adifita ne sie ne ndwira fita bisa se denti na ye omudi ndwira fita di sie nipa na me managina ndwira no so mbo papa ndi na me mfrɛ papa na one ne nkasa 101 wo da bo baabi owo enti se bonus no pese wo papa no twa won frɛ me off air na me man mpentuma ho atengina so sunsumu wiase de ntu obi wa yedi ntuma fitasie no da foforo me ba mbeka wo page we so ma yate ase na won gina ntuma so na man mbo papa ni 3 times ofra ne 3 times pa mbema na hwe na chi 1 2 ye wo kasa bi obeka kasa na won say ya me kan zembi me fans for me chia ma omo amu abrochire Germany Italy omuzi papa katache da bia follow pa ye wade bi wanye ni nyina na empabo won say asem we ameka no ebe ye say bia concert tema Yesu kura omu ko Jerusalem no won say Yesu ambo mpa osinitiasis na ochoro no na ye kasa bi na Yesu kan won say otina na asuafo nyina bam enti say for next pese won say timi wo ho wiase bibi wo ho a na pese papa no twa won gina ntoma fita no so me mbema na gina so na ma frɛ papa na oni na kasa 101 won ba me no tie osuno ba osu nkwa wonsu kese obeye apetesi want so mu ye pusha ne prekese ni ajinja ni utwe betu nyine want so ma ya apetesi re wan adbet da yenye na adbet da na katache mi number 024 7777881 ubo 024 na 7 ne ba ko 4881 ana pa ko YouTube ko bona na katache prophet one ana ko TikTok ugo bore na katache mi numbers nyina wo benya me na me nuwa di nkomo okay nana ye besi fom na esa ni tintin ni ti awom se ababai sa de wu chire ye wantimi anya ne sa na wampa sa papa no nurse ne chew yi a ebetimi aye no me adinachi de waye de nya de beso dabi na sa akode enso won ja se de amanfo ka na asem no ade ba ko a me pesa akode asem no nka me mpe na asem sa won se wiase nyankopon ma talenta wo de bo afoforo se de odi koyi France Gadam o mu di totally cheat bae no ho na me de pesa aka asem gwan sanko obi ase de oyi asantini ni babia ni degree ni bia kodu no nka obeka se tamale kura wonko ba wa hwe nyankopon ni ayi eno ko paja France Gadam e ma no bae na ma me pe na asem ba won susu mo nka na asem se pepe ni trimode no won susu ma no yayi me pe na asem okay nana ayade ni esua ni afutu ni esua na me pese ye hwe Yvonne se ma me ne de nketu abi na afi yedi senior soroko oba tan a wawo na oba papa won pese akora ne behu ni pa property a ne papa enno enna wo papa ni wei wachina wo papa ni wei na ye de akora na suma ye mu bi ye nya fatherly love ni bi eti akora ni nyina na ye ni timi dam se bia ne papa de boapa enna wanhwe no Yvonne ndie e bia ne papa wo pa wo baba man kura nim se sa ne ba enno no because de maami yi ono so ne de ne se maami eye niema mienu papa fo bi wo mo ye chisel bia tama na onyim no papa no wo kakra o play no wicket nti odi ni hunya wo se dabi akola we
memfa ma papa we da ena nyame kopɔ so adawro ma akola no nyame abetu nsam kakra enti se papa no bedi akola no fifire de mede ne be hyehyɛ amanfo en wo ye papa ma ba na odi akogu na tiko na odi boni na begu na nim nda wa akɔpɛ ba odi kan pese utofie ma no wo be hye nyabotra obi krant tie wo se ya da bia me ba tie wo akɔpɛ ba o pe phone odi ka fie wa o pe fie na phone yesi me ni odi 3310 we bi no pa na o pe phone phone no boy the more than 200 million phone yes and a second wo pe ka dem na wo yese be de no watimata na wade wanya fa no na wotwe hwe offer fan say wato phone be 200 million maba wo a wo tomba no won cheki wo a wato credit 10 cedi 20 be say obra we ni papa o na wo a wato phone 200 amount no on cheki bio. Are you talking from experience? Because experience not trade of voter region no a teacher ni na now de meba nyabote experience no trade of voter region from antem no e cheche ni ani experience na ne modern bo anu obo no abaso body e ba ye no ene e bo ni din say experience is the best teacher ono je say abas body e na e kasa na ho enti unsu die no o kasa free so ehunu mu ana oba bi se opefie wo ho oh da be nyo say me abrochire for da bi tie me tie abrochire for no omo frɛ me de obi akɔ school wa akɔja me ma tofia ma no wa ja me ni S boy wa akɔfa no enti wo ba me wa abodam for buru 40 wo ho wunim se mba bia ma mbemba bia abodam wa abrochire babi onukunu pa no chotu eska na one na adam na wunnim na okunu frɛ me edi udi ma me do nyankopɔ mbema edi wo betu ani anopa na wote Ghana wuti kotoka 024 7777881 ubo 024 na 881 na katache walibieli ma ayuwa dolmo ina na za mbona so mke wa kare so me sabi obira dwuma nyame mfa bi nkan na de o kasha heye nte o kasa ne se udi atama na wo beton mesi na katache miye wala ni amifiri sire ma eye wa obira dwuma nyame mfa bi nkan nka nyame de obira dwuma kan wanka pa o pa for mak taxi buku mbanku ayite power bastimu na ya konadumu nti na Bible say akwankyere aniswade huna mima ni ntimi ma ayira peace salute nana wo se ubo ensuo mu ayeden edane nsa na wo bo anwe mu ayeden edane ja nana me be ware nsuo ndi obeba be bom se me mfa nsa nkwa ase nana be ba be bon ti no anse mpacho abusuafo mu nsuo ankore mamma mfa nsisi ho nana be ba be nana nsa be no oh de obenum bia say wo sira de anya tio wo sira de da bi tio tio wo sira de anya de open na edema na mbe wo numa na waja abusia eyere pa sa wo hwe nkomobon se de asi akona akwakosie na enti na mka kire wo se ye hwe obi twa eho na ye de amia ye kuro mesra mo ababa no mo nyunu no se ai ene ogu ne ho anim ase ene saa ne ma no mo mfa nto nchen na menu mienu ye kase ye tro ye honhoma ne bia kensema anka ye de be pii no kanya ababa wanya kukoduro wabeka de ha no obi won so o ka de ha ne se ya na ne ho ato no ti mo ye nhwe ne yensia futu owo mu maba ne mrante a eba monyem a monhwe kwan papa da bia meka so free se wo ho nso so obehweba menkonkodi na sebia kusebia kronto wudi no na chansi nsi ase a ensuo ni so ne gum eba na de beba enti eyese obetwe ho afiri na ho ana obebo ho ban wontumi dia pe obabi na tena aha enyansapo kasamfonyini so sunsum mafam de a ewo I am not Yvonne nursing no eno ena yede aba betu dwa no yeso so akona mo maremfi se obe subscribe obe share no like na de wadwe nkire ede ato ase ede amame ewo ho enyansapo kasamfonyini yeso ma me se yisane badwemba nyansapo TV ewo YouTube nyansapo online Facebook nyansapo online ewo TikTok ho midi eni abusuapani ousu aduomi but I am not abusuapani ousu aduomi enche binsum book no ebeba abonten akwai wani na wa obesu dansa mi o